Sikakorabea. Abusua, ɛnɛ nso yɛ da foforɔ Awurade de adom yɛn. Yɛda Awurade ase at least for the good things that he has done for us. A ɔde yɛn akɔ na ɔde aba. If blood and water passes through our veins, it tells you sɛ Nyame ayɛ bi nti yɛmfa ayɛyie nyɛ deɛ yɛma no. Ɛno na yɛka wɔ sikakorabea so sɛ naawɔtwe yi sɛbe wokɔdii paa no nyinaa yɛmfa na wode wo sika kɔtoeɛ wo sikakorabea no. Afei na mede car no aba sɛ bra na bɛforo. So pick up a phone to call a friend and to also call a friend sɛ nnɛ yi sikakorabea ba. We are going to tell you where to get money. Baabi a bɛtumi anya sika. So today I will be making a visit to Komfo Anokye Rural Bank or Komfo Anokye Rural Bank. When you're Komfo Anokye Teaching Hospital or Komfo Anokye Rural Bank, Hona Paul Odru, who happens to be the general manager. Bra biribiara bɛyɛ fa. Nyame nso nhyɛ yie paa na yɛkɔ wɔn branches no kɔsra wɔn na nnɛ nso wobɛnya brɛ no wɔhwɛ sɛdeɛ bank no dwumadie wɔn asi. Wɔn atwam more than 35 years. Wɔn di adwuma kɛseɛ bebree ɛbɔ besia na baabi a obiara nso bɛtumi ɛnyɛ bi ba. Yɛn kɔtɔn adeɛ mmerɛ yɛbɛkɔ akɔtɔn adeɛ anam adi kan ka kyerɛ sɛ GB One adaro ma ɔsɛ bra no ɔmmɔ dan so, ɔbɔ dan so a ɔda na wada no akyi no. Irene Boat Enterprise ɔsɛ bra sɛdeɛ si tie bi bɛma Turkish door, German door, Indian door, saa na burglar proof door nyinaa, fingerprint door, bath house door ne nyinaa wobɛnya bi ama wo. Ɛfa tiles nso so deɛ, wonya no baabi ɔkuma ase Kotwi hɔ ɛna wabɛkɔ akɔto Irene Boat hɔ na wɔn atumi ama wo nneɛma akɔsiesie ofie kamakama. Faith Homeopathic Clinic nso sɛ bra sɛdeɛ si tie bi a yareɛ no adokoro sɛdeɛ ɛkɔ ade bra ɔbɛname nam no so bɛsa wo yareɛ. Wate yareɛ ya ɛno nti kɔ Faith Homeopathic Clinic hɔ. Sɔfo Maame Faith na menhyɛ ɔyie paa. Yɛnkɔto adeɛ mmra, yɛba yɛbɛto adwumadie no so ama mpra piesie no. Medin de Edwin Arnold Dadzi, still the CEO of Biribiara Bɛyɛ Fine. Sikakorabea. Bɔga, wonni problem. Mesi ha dan nyinaa mea na mbɔɔ so. Aha dan nyinaa wo na abɔɔ so, wo nsa no ɔfɛ. Mabɔ obi maame dan so ama wada awu. Wow, really? Ne nyini nko ara nti area ha nyinaa. Aha dan nyinaa wa na abɔɔ so? Yes. Wo nsa no ɔfɛ. Ah. Ɛne ɛwɛ deɛ matwa fufuo ama no atɔ nkwa mu. Ah, wonni problem, wonni problem. Wo sɛn wo na bɔɔde yɛ so? Mesi menyim area ha nyinaa. Woyɛ azan ɔho ka bɛtwe no adi. Wɔn na ɛsɛ wɔbɔ dan a ɛwɔ ha nyinaa so. Woyɛ tubɔtɔm ni. Sɛ sɛ adwuma paa. Ah, ɛ ahoɔfɛ. Bɔga mo so mo baa yɛ a mo so mo ani so nyɛ hyehyehye nyɛ sɛ de bi ɔmo bɛtwe mo adi. Mesi me dan GB1 fɔ ne bɔɔso maa me. GB1 ɛyɛ company papapaa, ɔmo bɔ dan so. Mesrɛ kɔ GB1 san sɛ ɔmo tire ɔmo wɔ IBR, ɔmo wɔ alu zinc deɛ ɔmo sáré bɛto nkɔ yɛ emboss. Emboss chop boss, ɛno nso ne deɛ emboss. Yɛse agorɔ ne fam fili gadoti fo ani kɔhwɛ. Mepatwɔ mama nkɔfo bi abɔ me dan so ama me na dan no nsuo tɔ enwunu sɛdeɛ mede kɛntɛn kɔ nsuo no. Ɛno koraa deɛ yɛ obi sɛ sɛ nipa problem. Sister kafiri dɔ nkyɛn. GB1 for re-roofing yɛ ɔmo taste sima ne yɛabɔ so na ɛsɛe a ɔmo pa so nyinaa na ɔmo asan ne foforɔ at affordable price. Nti wɔn tumi maa colour blocking sɛ bia nkyɛnse na dan no colour bi a ɔpɛ bia? GB1 for yɛfrɛ ɔmo chameleons because colour bi a wopɛ a ɔwɔ bɛma no su ɔdan no so. Me mepatwɔ, location wɔ fan? Ɛ ɔfe nso akɔm wobɛkɔ mo san bɔ si hɔ bam. Yàsɛ báyìí ma yɛ bɛ hyia wa tẹ. Wagani yɛ a wosɔ mɔni so nyɛ sɛ ate wokɔ konya sɛ GB1 GB1 ɛma remfi. Wobɛhu GB1 Industries wɔ Akɔm a ɛbɛn custom barrier wɔ Ɔfen so kwan so. Yɛka Faith Homeopathic Clinic a, yɛhwɛ yareɛ korankorɔ, mekyerɛ chronic diseases. Ansa na wobɛba yɛ hɔ no, yɛde wo hyɛ afidie mu na afidie no ara screen nipadua no na akyerɛ sɛ ɛhaw wei na ɛwɔ nipadua no mu. Yɛhwɛ sɛ obi a wanya stroke, arthritis problem, wo ho nipa bi wɔ nkotodwe mu haw, anaasɛ wo ho nipa bi wɔ sciatic problem, sɛ wo pelvic bone ne na abie, wanya nam yareɛ ama wo bɛrima no ho kora nyɛ akɔnɔ, wo ho nipa bi wɔ ani ho haw, yɛaka kyerɛw sɛ wo deɛ no yɛ glaucoma, sɛ wo ho nipa bi aware akyɛ awoɔ ne mma na wɔsan Faith Homeopathic foɔ ho deɛ a na menim baabi koro a wobɛkɔ bi bɛhyɛ yɛ afidie no mu bi na afidie no ehu ɛhaw no a aba nipadua no mu na ɛnkyerɛ nnupa a yɛmfa ma wo. Kumase, Ahenema Kɔkɔbe. Accra, yɛwɔ Sowutuom Ebenezer Junction. Western Region, Bogoso Bɔga Abrɔnsan nim. To gyidi anammɔn ɛbra na Faith Homeopathic foɔ nnuro deɛ ɛyɛ soronko. Faith Homeopathic Clinic. Health our priority. Sikakorabea. Abusua, masan mu akɔ aba after commercial break no. Wei yɛ Komfo Anokye Rural Bank na yɛkɔɔ ɛwɔ sikakorabea nsɛm so. Na ne Ɔkɔmfo Anokye Rural Bank no, wɔn ayɛ adwuma. Medi kan aka kyerɛ sɛ ɛnyɛ Komfo Anokye Teaching Hospital, but wei deɛ ɛyɛ Ɔkɔmfo Anokye Rural Bank. More than 30 years wɔn abɔ adwuma aboa amanfoɔ a menim sɛ nnɛ yi as you being part of the train na yɛrekɔ yi deɛ meyɛ sure sɛ wo nso wobɛhu na woanya wo deɛ nso so afiri Ɔkɔmfo Anokye Rural Bank. Starting with the program, we got the privilege to speak to the general manager of the company or the bank, Paul Oduro, ɔde nsɛm bi to dwa. Take a listen to what he said. Yɛba a yɛbɛtoa so. Me din de Paul Kwabena Oduro. Me na meyɛ General Manager a mewɔ Ɔkɔmfo Anokye Rural Bank. Bank yi ti wɔ Wiamoase a yɛwɔ nkorabata mmaako mmaako nkron a ɛwɔ Ashanti Region ha nyinaa. Yɛtee bank yi 1983 a yɛayɛ adwuma mfie pɔre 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 38 years. 38 years a mekyerɛ mfie 38, na kyerɛ sɛ yɛbaeɛ akyɛ yie. Na ɛnnɛ deɛ me ne mo rebɛkɔ yɛn branches no nyinaa na yɛne yɛn dwadifoɔ ne yɛn managers no adi nkutaho. Ɛberɛ a yɛne General Manager kasa wieeɛ no, afei na na yɛrehyɛ aseɛ. Yɛhyɛɛ aseɛ wɔ Tafo, wɔn anim Kumasi yie paa no, na mmɔfra turo sukuu no wɔ hɔ, nti wobɛhu sɛ baabi a yɛfrɛ hɔ Garage, ɛne yɛkɔtoo Victoria Ɔhene who happens to be the manageress, ɔda saa branch no. Ɔde nsɛm bi too dwa, ne tiri mu deɛ na ɛnhyɛ da nyɛ fɛ, but yɛnkɔtie deɛ ɔno nso kaeɛ, ɔne ne customers yɛbaa a yɛbɛtoa dwumadie no so. Me din de Victoria Ɔhene. Meyɛ Branch Manager wɔ Ɔkɔmfo Anokye Rural Bank a ɛwɔ Old Tafo, opposite Ebenezer Mortuary a ɛwɔ inside garages. Yɛwɔ products bebree wɔ yɛ branch ha. Yɛwɔ susu, yɛwɔ current account, yɛwɔ fixed deposit, yɛwɔ savings account. Yɛma loans nso bebree ma yɛ customers. Wɔn de supporte wɔn business. Ɔkɔmfo Anokye Rural Bank san wɔ product bi te sɛ fixed deposit. Mɛka biribi kakra afa fixed deposit no ho. Fixed deposit no yɛ product a yɛwɔ a yɛtɔn ma yɛ customers. Yɛwɔ 3 months, 6 months ɛna one year. Ɔkɔmfo Anokye Rural Bank san wɔ product baako bi a ne din de fixed deposit. With fixed deposit no, yɛ start from 2,000 ɛkɔpem sika dodoɔ bi a w'ahoɔden bɛtumi. Nti baabi biara a wowɔ biara no, Ɔkɔmfo Anokye Rural Bank ɛrefrɛ wo sɛ fa wo sika no ɛbɛto hɔ a after 3 months, 6 months, one year no, yɛbɛbɔ ho bebree ama wo ama wo nso. W'adwuma biara a wode sika no kɔyɛ biara no atu mpɔn. Saa nso na yɛwɔ product baako a ne din de Me Ba Daakye. Me Ba Daakye no, deɛ ehia ne sɛ wobɛto susu nkakra nkakra ama wo ba no for ne daakye. Adanseɛ nti, momma yɛnkɔ yɛ customers so na monkɔtie mfasoɔ a ɔmo anya afiri Ɔkɔmfo Anokye Rural Bank. Me a megyina ha yi, yɛfrɛ me Teacher Godson. Edin a nnipa nyinaa frɛ me ne Godson Owusu Frimpong. Mpaboa adwuma na meyɛ, metɔn Fosu mpaboa wɔ Molo Market. Molo Market near police station ɛwɔ Tafo nhyiaeɛ so. Woba a, mpaboa a yɛtɔn, yɛtɔn mpaboa bebree, yɛkra items bebree, yɛkra nneɛma no bi firi UK, China, America ne ade de ba. Yɛwɔ mmaa deɛ, nkwadaa mpaboa, mmarima men shoes ne kambu mpanimfoɔ deɛ sports wear no wɔ ha. Mpaboa type bi a wopɛ no wɔ dwam ha biara no wobɛnya. Sɛdeɛ ɛteɛ ne sɛ mpaboa nso ne boɔ no wɔ fam paa yie. Baabi a bɛsi yɛtɔn mpaboa no biara, other side biara, ka sɛ wopɛ Teacher Godson. Kei na mpaboa adwuma no a wohu sɛ seesei atrɛ no a megyina ha mekasa a mekyerɛkyerɛ nkwan a yɛtɔ so yɛfa so tɔn mpaboa ne sɛ wobɛnya mpaboa afu nyinaa no, ɛyɛ Kɔmfo Anakyi Rural Bank a wɔn akyiri akwan firi Asante Wiamo ase. Wopɛ wɔn head office, ɛhɔ na ɛwɔ. Yɛfrɛ me Big Joe. Me din a ɛsoa so yɛ Ogya Nyame Enterprise. Woba Magazine New Road a, metɔn daafo ho engine, ɛfa gear box, engine, biribiara a wopɛ no daafo ho biara, woba a wobɛnya bi wɔ me nkyɛn. Adwuma yi a wohu sɛ meda ano a ɛyɛ ayɛ kɛse yi, ɛyɛ Komfo Anokye Rural Bank na aboa me ama adwuma yi ho sɛ deɛ ohu ni. Nka ne sɛ nneɛma abɛduru port na wopɛ sika ayie, wɔbɛtumi aboa ma woayi. Woyi wie a, na ade akɔto baabi a ɛda. Nti sɛ obiara pɛ sɛ ɔnya mmoa deɛ a, kɔ Komfo Anokye Rural Bank. Na Komfo Anokye Rural Bank deɛ, wɔn ayɛ kɔtɔkorɔ a wode wo ho bɔ wɔn a, wɔse ka nka soro. Na mada branch manager ase sɛ ɔde me kɔɔ Master Joe hɔ. Master Joe hɔ na wopɛ Dove engine paa a wobɛnya bi. Ɔwɔ New Road Magazine hɔ. Wobɛkɔ wobɔ Master Joe a obiara nim no. Ɔbɛma wo Dove engine kama kama kama. Na watumi, Master Joe sɛ wahu sɛdeɛ yɛsi yɛ adwuma no saa na wadi line no so saa sɛdeɛ ɛsi teɛ. Afei yɛfiri Tafo hɔ no, ɛno nso anso hɔ ɛna yɛkɔkɔ pie mu ɛwɔ Pankorɔ no. Yɛkɔɔ Pankorɔ no nso so no, yɛkɔ kɔtoo the branch manager hɔ no nso yɛne ne customers na yɛkɔɛ na yɛkɔtoo doctor kɛseɛ paa baako a Awurade nam no so sa amanfoɔ yadeɛ paa na wasi hospital kama na ɔse bank no na aboa no. Yɛnkɔ Pankorɔ no na yɛnkɔtie, yɛba a yɛbɛtoa dwumadie no so. Yɛfrɛ me Samuel Yaw Essel. Me na meyɛ branch manager ma Okomfo Anokye Rural Bank, Pankorɔno branch. Na Pankorɔno branch ha no, woba ha a, yɛwɔ nnoɔma bebree a yɛtɔn. Na deɛ mepɛ sɛ medi kan ka ne sɛ, yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no sɛ funeral loan a ɛfa ayie ho. Na yɛnim sɛ Asanteman mu ha deɛ, ayie yɛ adeɛ a ɛsom bo kɛseɛ. Sɛ bio, efie biara nni hɔ a ayie ntumi mma mu. Wo papa anaa wo maame tumi firi mu wɔ aberɛ a wonkaa bi nhyɛɛ mu. Ɛno nti, ɛdu baabi a wobɛhu sɛ ayie no asi no, na ɛmu ayɛ den. Adɛn nti na ɛmu ayɛ den? Sika a yɛde bɛyɛ ayie de bɛboa ma ayie no ama anuonyam aba no, na ɛmu ayɛ den. Ɛno nti na mpanimfoɔ yɛɛ wɔn adwene sɛ, ɛnneɛ na Kɔmfoanɔkye yɛmfa product bi mmra na ɛmma saa adesoa a ɛduru hɔ a ɛma amanfoɔ de wɔn ti pempem no mfiri hɔ. Ɛnna yɛde Funeral Loan aba. Nti deɛ wobɛyɛ ara ne sɛ woabue account na afei ayie no aba no, woaba na ɛho nhyehyɛeɛ nyinaa na yɛahyehyɛ na yɛama wo sika na wode akɔyɛ ayie no. Woyɛ ayie no wie a, na wode abɛto baabi a wobɛfaa no. Afei nso, Kɔmfoanɔkye Rural Bank, yɛwɔ Me Ba Daakye. Na saa Me Ba Daakye yi, deɛ ɛteɛ ne sɛ, yɛayɛ no sɛ, sɛ wowo akwadaa a, woahu sɛ akwadaa no, bɛdu mpɛn bebree no, na awofoɔ no agya wɔn mu sɛ, oh, mehwɛ wo ara kɛkɛ, mehwɛ wo ara kɛkɛ. Ɛbɛdu baabi a ɔkɔ sukuu no, na sika ayɛ den. Nti yɛayɛ yɛn adwene sɛ, ɛnneɛ yɛmfa product bi mmra. Na wowɔ akwadaa no pɛkyɛɛ no ara no, na waba na yɛabue saa account no ama wo. Na afei wode sika kakra kakra toto mu. W'ani bɛba wo ho so na akwadaa no bɛnyini no, na wanya sika bebree. Yɛma no nna hɔ kwa. Yɛde nsiho nso ka ho, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ wo ba no ɔrekɔ senior high anaa ɔrekɔ university a, ɔbɛnya sika na ɔde akɔ. In fact, yɛnam saa product yi so na bebree atumi ahwɛ wɔn mma ma seesei ebinom awie university a wɔn nso reyɛ wɔn adwuma. Ɛno nso firi hɔ a, yɛn product baako a ɛdi dwuma a aboa adwadifoɔ pa ara yɛ deɛ yɛfrɛ no sɛ susu product. Na saa susu product no, yɛde aba wɔn ama wɔn a wɔyɛ bodwabodwa na wɔabue store kakra wɔ ne fie anim. Na deɛ yɛayɛ ne sɛ, yɛafa nnipa bebree a wɔkɔ afie afie mu. Nti sɛ wo kwan wa koraa a, ɛno no ɛnyɛ ɛhaw. Yɛde nnipa no ba hɔ na wɔabɛgye sika no, sɛ ɛyɛ ten cedis, twenty cedis, fifty cedis, na wode abɛto account mu. Na deɛ ɛboa pii ne sɛ, yɛnnye sika no kɛkɛ, yɛsan ma wo loan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a w'adwuma no wobɛtumi de atrɛ mu. Nti sɛ woto no bɛyɛ one month anaa two months a, Woba a na yɛama wo loan na wode loan no awura wo dwadie mu. Infact yɛayɛ bebree ama mmaa ne mmarima, ebinom atumi asisi wɔn fie, ebinom atumi de abɔ bra bebree ama ɛma anigye aba ɔman no mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ adansedie na wobɛhu sɛ deɛ mereka yi ɛnyɛ ntorɔ na meretwa no, yɛmpue na yɛnkɔ yɛn customers a yɛne wɔn adi dwa mprɛ bebree no na kɔtie firi wɔn anom sɛ deɛ mereka yi no ɛnyɛ deɛ merebɔ me tirim na ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ sɛ Kɔmfo Anokye yɛwɔ susu product a ɛreboa amanfoɔ. Dɔkta Emmanuel Obeng, CEO Trinity Hospital, Pankrɔno a ɛbɛn Kodua Junction. Hospital yi yɛ Trinity Hospital, ɛbaeɛ bɛyɛ sɛ 12 years ni. Asɛvo nnipa bebree a yɛkɔ so sɛvo nnipa. Na adwuma a yɛyɛ ɛfiri sɛ ɔba nyem kɔsi n'awoɔ so nyinaa yɛyɛ. Yɛyɛ antenatal wɔ hanom. From antenatal yɛyɛ deliveries baabi a ɔbaa bɛwo yɛwɔ bi wɔ hanom. Wawo awie no postnatal ɛno nso yɛyɛ wɔ hanom. Ba OPD a yɛhwɛ all kinds of diseases. Apart from that yɛne Ghana Health Service nso wɔ twaka bebree. Yɛno nti no wɔde yɛ hanom ayɛ TB treatment centre. Ɛno nso yɛsan nso yɛ HIV treatment nso wɔ ha a wɔbɛgye wɔn antiretroviral drugs. Adeɛ baako a mɛkamfo pa ara ama nnipa nyinaa ne sɛ for the past 12 years a yɛbaa ha yi, yɛbaa ha afei na na Komfo Anokye Rural Bank nso aba Pankrɔno ha. Na na yɛpɛ community bank a ɛbɛn yɛn, ɛno nti yɛ starte na wɔn yɛ adwuma. We started as clinic, wɔn ara boa yɛn ara, na deɛ ɛyɛ fɛ koraa ne sɛ wɔn support wo a, they also give you, wɔn ma wo education a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛ improve wo nneɛma. A na ebinom koraa feel sɛ hospital kɛseɛ sei koraa deɛ adɛn nti na wo ne rural bank na ɛyɛ adwuma. Menim deɛ wɔn ayɛ de ama yɛn. Wopɛ biribi a, kyerɛ sɛ wommrɛ. Wɔn nso, wɔde ama wo no nso no, wɔbɛpɛ sɛ wɔbɛhwɛ na ade ko no nso ayɛ yie. Nti Komfo-Anokye Rural Bank deɛ, ɛyɛ bank a aboa yɛn. Na wohwɛ sɛdeɛ hospital yi teɛ no a, ɛno nti yɛkamfo ama obiara sɛ wopɛ bank na anayɛ adwuma a, especially rural bank a, nsan obiara ho na kɔ Komfo-Anokye Rural Bank. Me din de Bright Boamah, na m'adwuma din de Two Saints anaasɛ Double Saint Enterprise. M'adwuma a meyɛ no wɔ Pankrɔno Alignment ne. asieeɛ no na ɛdi nhwɛanimu. Metɔn nneɛma bi te sɛ plate, galvanized square pipes, round pipes, steel ones. Mesan yɛ trusses a mebɔ dan so. Mewɔ ne branches but ne nyinaa no yie mu no, Komfo-Anokye Rural Bank na aboa ama adwuma yi ɛnnɛ manya nkorabata ahodoɔ bɛyɛ mmiɛnsa aka deɛ ɛwɔ Pankrɔno alignment yi ho. Baabi biara a wowɔ no, sɛ wote Komfo-Anokye Rural Bank nka a, sɛ woyɛ susu, sɛ woyɛ current account, sɛ woyɛ savings, baabi a ɛyɛ sɛ wode w'ani hwɛ yɛ Komfo-Anokye Rural Bank. Menim sɛ wɔn nso wɔwɔ nkorabata bebree. Baabi a wobɛkɔ biara no, wɔbɛboa wo na sɛdeɛ ɛyɛ sɛ wɔn ne wo di nsawɔsoɔ no, wɔn ne wo ayɛ no pɛpɛɛpɛ. Yɛfrɛ me Sii Kɔne. Mewɔ Moro Market. Metɔn bayerɛ. Saa mmerɛ a na metɔn bayerɛ a na menhuu Komfo Anokye no, na m'adwuma no yɛ ketewaa bi. Mehuu Komfo Anokye Rural Bank a me ne wɔn yɛɛ adwuma no, seesei ayɛ kɛse, ama makɔ m'anim. Enti, ɔdɔfo no, mereka akyerɛ mo, obiara mmra na ɔmmra mmɛgye Komfo Anokye Rural Bank bosea no bi. Ɛbɛboa wo ama woakɔ w'anim. Sɛdeɛ mereka no, obiara nim me wɔ Moro Market. Kɔmfo-Anokye Rural Bank, me ne wɔn yɛ adwuma a, wɔn ho tɔ wo. Ɛma wokɔ anim, ɛma wonya deɛ wopɛ, ɛboa wo mma, ɛboa wo mma daakye. Biribi biara a wopɛ biara wɔ Kɔmfo-Anokye, sɛ yiedie o, sɛ ɛyɛ wo mma daakye o, sɛ susu o, biribi biara a wobɛyɛ biara, ɛboa ma wokɔ anim. Enti saa mmerɛ yi, obiara mmra. Me na metɔn, na meyɛ ketewaa bi. M'adwuma no wɔ fam. Seesei akɔ soro, ama ayɛ kɛse. Ɔfa-Anokye Rural Bank de adaworoma ama makɔ anim. Wokoto wɛ sika korabea nsɛm yɛnkɔtɔn adeɛ mmra yɛ ba a yɛbɛtoa dwumadie no so. Sika korabea. Welcome to Alpha and Omega Publications. You are assured of quality services on graphic designs, book publication, and general printing. Our services range from filmmaking of all sizes, textbook publications, including Alpha and Omega series from crèche to JHS. We also undertake services in branding and packaging of books, calendars, bookbinding, posters and invoices, t-shirt and cloth printing, flyers and all general printing. We are located at Asafo Labor Runabout. For further enquiries, call 03220 407 93 or 0273 601 207. Sikakrabia. Are you a lady or a gentleman who desires to step out in an elegant, classy, and fashionable way? Then let me introduce you to the only place where you can get this desire met, and the place is Vedic Boutique. Vedic Boutique stocks the most beautiful Italian, American, and UK quality designer ladies' bags and shoes, ladies' dresses, ladies' jeans and trousers, ladies' slippers, jewelry, and fascinators. Vedic Boutique also has men's shirts, men's trousers and jeans, men's shoes and slippers, men's suits or jackets, as well as belts and watches for both men and women. Locate Vedic Boutique at South Suntreso near the Trustcare Hospital and at Patasi Mango Down near the Assemblies of God Church. Give them a call now on 0244 464 345 and 0542 01 5475. Vedic Boutique, Ahofefie. Osode! Hey, Prekese! Osode na hɛ! Sɛ masi me fie no awie o, na mebɛpɛ tiles na makɔ taale mu. Ɛno nti na maba remote wɔ yi. Oh, Canada man paa. Obi a wofiri Canada baa yɛ nkyɛeɛ. Ɛna nti sɛ nneɛma wei nyinaa woantumi ansesa bi amfa amma. Prekese, adepa no tɔn ne ho. Hwɛ, sɛ nnɛ wowɔ aburokyiman mu, aburokyire baabi a wowɔ biara, nyɛ w'adwene sɛ wode nneɛma refiri aburokyire aba Ghana. Sɛ wopɛ tiles papa paa, size ahodoɔ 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 no a, bra Rainboat hɔ, wobɛnya bi atɔ. Na ɛba security doors koraa deɛ a na wasɛe w'asɛm. Wɔwɔ security doors papa paa, original one, wɔwɔ China doors wɔ hɔ, wɔwɔ Italian doors wɔ hɔ, wɔwɔ Turkey doors wɔ hɔ, wɔwɔ German doors wɔ hɔ, wɔwɔ Indian doors wɔ hɔ. Door biara a wode w'ani ahu biara no, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛba Rainboat hɔ. Woahu sɛ nnɛ TMJ atwam, Kema bowls na ɛwɔ so. Ɛba kema bowls paa a yɛde yɛ ceiling de bi siesie dan mu a, ɔwɔ ne papa paa a ɛyɛ standard nso wɔ hɔ. Canada man, enti deɛ woka nyinaa woyɛ sure? Meyɛ spray, mesan yɛ omo. Di m'akyi na bɛsene me yɛnkɔ. Ne saa nti frɛ yɛn 0241 10 95 48, 0243 67 31 58 ɛna 0558 77 11 79. Arimboat and 32 Enterprise. With God, all things are possible. Sikakorabea. Abusua masan mo akwaaba, this is still Sikakorabea live here on Adom TV on Multi TV with the CEO himself Edwin Arnold Daddy and as you know ɛnnɛ yɛkɔ um, Ɔkɔmfanochi Rural Bank, yɛakɔ Tafo, yɛakɔ Pankorɔ no, afei na yɛrema soɔ, wɔn anim Kumasi yie no will tell you, wɔyɛ sɛ wɔn se ɛnyɛ sɛ wowɔ Kumasi nko ara na wobɛtumi ne wɔn ayɛ adwuma o, wowɔ Tamale, wowɔ Accra, wowɔ Bolga na wopɛ sɛ wogye loan koraa wɔn bɛtumi ayɛ dɛn ama wo bi, ɛno nti Yɛrema soɔ bio no, ɛna yɛkɔ kɔ piee ɛɛm Ashtown, wɔ hɔ na yɛkɔɔɛ, na branch manager nso wɔ hɔ, ɔno nso yɛn yɛkɔɔ ne customers hɔ, wɔn nso de nsɛm bi to dwa, yɛnkɔ mmra yɛba a yɛbɛtoa so. Yɛfrɛ me Charles Brobbey, Ɔkɔmfɔnɔkye Rural Bank, Ashtown branch manager. Yɛyɛ sikakorabea, yɛn dwumadi a yɛdi no ebi yɛ savings account, fixed deposit, current account. Yɛyɛ dwumakuo bi nso a wode wo ho to yɛn so a, w'ani ngu ase da biara da. Esiane sɛ yɛpɛ sɛ yɛn customers ho tɔ wɔn nti, yɛsan wɔ susu product a yɛsoma yɛn mmɔfra no ma wɔba wo nkyɛn baabi biara a wodi dwa biara na wɔn abɛgyegye bere a wommrɛ ho koraa. Afei nso sɛ wopɛ mmoa biara afiri sɛ wo sika no a wode abɛto hɔ nso a, yɛgyina w'akyi a yɛayɛ botanti a ɛbɛboa wo na ama wo nso wo nsa atumi aso dwumadi no a wodi no nyinaa so. Hwɛ Ghana nyina ɔkwamfa no akyiri ɔban, yɛsusu product no da mu sononko. Ɛno nti sɛ wo ne yɛn nyɛ adwuma a, mɛsrɛ wo sɛ nka wobɛba na wo ne yɛn abɛbɔ abusuakuo no mu na yɛne yɛn adwuma. Susu product no, anika a ɛwɔ mu ne sɛ, woto susu kakra a, yɛka bɔ ho pɔlepɔlepɔle ɛnan mu a, na yɛde ama wo, na yɛde ama abosea. Enti sɛ wowɔ thousand Ghana a, it means sɛ wobɛtumi a qualify for 4000 Ghana a ɛbɛtumi aboa ma w'adwuma no atu mpɔn. Afei nso yɛwɔ product baako bi a yɛfrɛ no fixed deposit. Na ɛno no, ne dwumadie no nyinaa, ɛnyɛ borɔfo kɛseɛ biara. Ne dwumadie no, n'asekyerɛ nyinaa ne sɛ, sɛ wowɔ sika bi da hɔ, na mprempren no wonnya mfaa dwuma bi nyɛ, womfa nnii dwuma biara a, yɛbɛkoto asrɛ wo sɛ wode bɛba na yɛde ayɛ bi ama wo. Na ɛno no nso, ɛfiri 2000, tete sika no, 20 million rekɔ no, woba a, deɛ w'ahoɔden bɛso so biara, yɛwɔ bosome mmiɛnsa deɛ wɔ hɔ, yɛwɔ bosome nsia, yɛwɔ mpo afe wɔ hɔ. Na mmom sɛ ɛberɛ no so a, na bank no de nsiho a ɛso pa ara na ɛde aka ho na ɛde ama wo na watumi de akɔdi dwuma bi a wopɛ sɛ wodi. Bio, Ɔkɔmfɔnɔkye Rural Bank, yɛwɔ product baako bi a yɛfrɛ no Me Ba Daakye. Na ɛno nso, dwumadie no ɛdie nyinaa ne sɛ wo prepare a wo ba daakye ato hɔ ɛnnɛ sɛ wahyɛ abrabɔ no ase. Wo ba no, mma no wɔyɛ mmiɛnsa, wɔyɛ dodoɔ bi a wɔyɛ biara, wobɛtumi abue account in a susu form anaasɛ bosome bosome biara wobɛtumi de abɛto hɔ. Ketewa biara nso a, deɛ wobɛtumi biara, bosome biara bank no de kakra bɛsi ho kɔpem sɛ akora no ɔbɛnyini a ɔno ara bɛtumi aso n'adwene bɔ na afei wabɛfa saa sika no de adi dwuma a sɛ wonni hɔ mpo a akora no ɔbɛtumi abɔ bra no akɔ n'anim. Ɛna afei nso yɛsan wɔ product baako wɔ hɔ a ɛyɛ current account, ɛno nso wɔ hɔ ɛma adwumayɛfoɔ a wɔyɛ wɔn adwuma ankasa ankasa adwuma. Ɛsan wɔ baako bi wɔ hɔ yɛfrɛ no savings account. Savings account no ebia woyɛ w'adwuma bosome akatuafoɔ no bosome biara wobɛtumi ame ate kakra de ato hɔ de ama wo for daakye nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi si a wobɛnya biribi na wode wo nsa ato soɔ. Ɛno nso yɛ product ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ loans product no bi nso wɔ hɔ a ɛboa adwumayɛfoɔ bebree. Ebi yɛ commercial loans a yɛde ma yɛn adwadifoɔ no a wɔtontɔn nneɛma no. Ɛno no dwumadie a yɛdi nyinaa ne sɛ wo ne bank no bɛyɛ adwuma for bosome mfiri mmiɛnsa rekɔ ankyɛ so a bosome mmiɛnsa rekɔ. Wotumi ne bank no yɛ adwuma saa a, bank no tumi hwɛ wo dwumadie no so na yɛapɛ bosea kakra na yɛde ama wo na wotumi de atrɛ w'adwuma no mu. Adanseɛ nti, momma yɛnkɔtie yɛn adwadifoɔ no a yɛne wɔn di dwa no mmoa a Kɔmfoano Rural Bank yɛnam so de aboa wɔn ama wɔn adwuma atu mpɔn akɔduru mpɛnpɛnsoɔ a wɔaduru. Me din de Samuel Kwame Manu. Me popular name yɛ Mister Manu. Metɔn mo wɔ KO Doctor Mensah. Adwuma a meyɛ ara ne ɛmo tɔn. Megye supply from nkurɔfoɔ hɔ nom. Metɔn asikyire, metɔn ɛmo ne anwa. Enti obiara a ɔyɛ ready a ɔpɛ sɛ ɔfa saa nneɛma no bi tɔn bi, ɔbɛtumi aba abɛtɔ bi wɔ me nkyɛn. Adwuma a meyɛ yi, meda Nyankopɔn ase sɛ ɔde me akɔhyɛ Komfo-Anokye Royal Bank foɔ nsa. Wɔn nyɛ nkontompo ne naadaa bi akɔbra na ɛkyena na seeseesei. Ne nyinaa ne sɛ wo no wobɛtumi adi nokorɛ ayɛ dɛn ama wɔn. Mpakyɛw yɛfrɛ me Hannah Adair. Me company name de Sweet Handai. Me wɔ KO a yɛtɔn drinks wɔ KO ha. Yɛwɔ drinks different types bebree. Sɛ woyɛ ayie, engagement, adɔre, mpo sɛ wogye w'ani a wobɛtumi abɛtɔ drinks wɔ ha. Yɛwɔ can coke. Yɛwɔ can Fanta, yɛwɔ can Sprite, yɛwɔ malt, yɛwɔ different type, yɛwɔ nsuo ahodoɔ bebree, Don Simon, yɛwɔ nneɛma bebree wɔ ha. Ɛno nti yɛrekamfo ama wo sɛ obi a baabi a wowɔ biara woduru KO nko ara deɛ a, yɛfrɛ wo Sweet Hyundai Enterprise wɔ KO a dodoɔ no ara nim sɛ yɛfrɛ no Awo Shop. Adwuma yi a akɔ soɔ nyinaa kɛseɛ, mede aseda bɛma Kɔmfɔnɔkye Rural Bank, wɔn adaworoma na ɛma adwuma yɛ kɛseɛ sei. A Sɛdeɛ mosi hu me yi, mekamfo ama mo sɛ obi biara a ɔpɛ sɛ ɔne bank yɛ adwuma biara deɛ, mekamfo Kɔnkɔnɔto Rural Bank ama mo sɛ, sɛ ɔne wɔn yɛ adwuma a, adwuma kɔ so. Me din de Bernard Oduro, me na meda Ben O Enterprise ano. Adwuma kuo kakraka yi nyinaa me na meda ano. Na ɛne sɛ, yɛdi dwa. Adwuma yi a wohu no kɛseɛ yi nyinaa no, ɛyɛ Komfo Anokye Rural Bank. Wɔn na mede me ho atwere wɔn. Enti mekamfo ama obi biara a ɔwɔ ɔman mu ha nyinaa sɛ, wode wo ho twere Komfo Anokye Rural Bank a, wode wo ho atwere bank papa paa. Wɔbɛtaa w'akyi. Biribiara bɛkɔ so frɔmfrɔm. Biribiara bɛkɔ so yie. Because me ne sika korabea bebree ara di dwa. Mehuu deɛ ɛwɔ mu ɛna mehuu deɛ ɛwɔ mu. Ɛna me ara mehwɛɛ mu no na mede me ho kɔtweree Komfo Anokye. Na mede me ho tweree Komfo Anokye nso mahu deɛ ɛwɔ mu. Enti mekamfo sɛ me nua mo nyinaa obiara mmoa na yɛmpagya Komfo Anokye Rural Bank. Wopagya no gyina hɔ a, ɔyɛ ɔbotantim. Ɛberɛ a yɛfirii hɔ no, yɛn nso hɔ ara na yɛkɔpuee kuro no mu, hɔ na yɛkɔeɛ na mekɔtoo me dɔfo bi a mehuu no akyɛ paa, Vida, ɛhɛɛ, Vida nso yɛ adwuma wɔ Komfo-Anokye hɔ, ɛna yɛkɔtoo branch manager, ɔno nso so ma yɛkɔɔ ne customers hɔ, ɛna yɛkɔɔ dwom, oh, na ɛyɛ kama kama paa. Yɛnkɔ kuro no mu na yɛnkɔtie deɛ wɔn nso kaeɛ, yɛbaa a yɛbɛtoa dwumadie no so. Woyɛ obi nso a wopɛ loan, wowɔ bank bi a wɔn tɔɔ so up and down, wɔn sɛ kɔfa wei bra, kɔfa wei bra, yɛ ha deɛ nte saa. Wonni account koraa wɔ ha a, wo deɛ fa wo six months statement no bra, woba a yɛbɛgye na yɛahwɛ mu. Sika bɛn a wopɛ biara, yɛde bɛma wo. Woyɛ ankorankora nso a wowɔ dwom, wokɔfa kaa, wopɛ kaa tɔ, wopɛ aboboyaa, wopɛ pragea, moyɛ taxi union, woyɛ asɔre, wopɛ sika si mission house, ɔkɔmfa no kyerɛ sɛ wodeɛ just walk in, wura mu, woba a fa nneɛma no nyinaa brɛ yɛn, yɛbɛhwɛ mu na yɛaboa wo ɛkwan papa so na woagye wo sika. Woyɛ tikyani, wodeɛ wo nso wontumi mma bank, wodeɛ bra, yɛwɔ ATM services bebree wɔ ha, woba a yɛbɛma wo card kama, ATM biara a ɛyɛ GH link biara no, yɛbɛtumi ama wo card na ɔde akɔ akɔyi sika wɔ hɔ. Ɔkɔmfa no kye wura bank yɛse a yɛyɔ nti yɛnkɔ na yɛnkɔ tie yɛ customers anaa yɛ dwadifoɔ no nsɛmpa a wɔn wɔ ɛka fa yɛ ho. Yɛwɔ New Life Supermarket a yɛtɔn nkuraa nnuane, yɛtɔn minerals, adeɛ biara a wopɛ sɛ wobɛtɔ kɔtɔn biara so wobɛnya bi, ɛmo, asikyire, biribiara a wopɛ sɛ wobɛtɔn kɔtɔn biara wobɛnya bi. Nti biribiara no a ɛkɔ Christmas mu woba hanom a Wobɛnya nneɛma bebree, sardine, geisha, tomatoes, biribiara wɔ ha sei, biscuit, yɛn mma no, biribiara a wopɛ sɛ wotɔn biara no, anaasɛ wode kyɛ anaa wo use wɔ fie no, ne nyinaa ebi wɔ ha sei a woba ha a wobɛnya bi. Kronom Barrier na yɛwɔ, nti bɔ mmɔden sɛ wobɛba na wo ne yɛn aba abɛdi dwa. Yɛn biribiara nso yɛ kama. Adwuma yi a wohunu sɛ ayɛ kɛseɛ yi a ɛnnɛ meredi mu adanseɛ yi, Mede naaseɛ ma Komfo Anokye Rural Bank, wɔn na aboa me firi sɛ me ne wɔn hyɛ adwuma ase, biribi a mepɛ biara wɔn ma me bi. Nti wɔn na ayɛ me nkakra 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 ama adwuma yi atumi ayɛ kɛse ɛnnɛ mohu adwuma yi sei. Nti naaseɛ nyinaa nkɔma Komfo Anokye Rural Bank foɔ. Me din de Auntie Ama. Wɔ Kronom market, sɛ wo te Siberia hɔ na wo twa kwan no mu a na wo wura Kronom dwom hɔ a, me wɔ ano hɔ ara. Me tɔn biribiara, deɛ wo pɛ biara, ɛmo, anwa, ɛngo, gyeene, vegetables, nkate a yayam, biribi a wo pɛ biara a ɛyɛ ɛfa aduane ho deɛ, Auntie Ama all the way. Wo duru ha a, wo bɛnya nea wo pɛ biara, biribi a wo pɛ biara, mɔmɔne, ɛwaduro, me tɔn wɔ mma. Ne nyinaa ne sɛ wɔbɛbu Sante ama kwan adu. Mewɔ aburokyire fufuo nyinaa wɔ ha, ne fufu, ne banku, ne tabankwan. Mewɔ biribiara, awɛwɛ a yɛayam, nkate a yɛayam nyinaa, all the way. Deɛ wobɛpɛ biara wɔ ha a woannya no, na woanwura Kronom dwom ha, na woampia nte ama. Hwɛ deɛ Awurade ayɛ, market. Adwuma yi a mohu no fɛfɛɛfɛ a nneɛma a mekeka nyinaa atwa guo yi, ɛyɛ Komfo Anokye Rural Bank, wɔn adaworoma Ɛna wasɔ m'asene, ɛna muhu nneɛma a muhu yi nyinaa. Along the line, yɛsan hyiaa the um, business development manager a ɔwɔ Komfo Anokye. Ɔno nso de nsɛm bi to dwa. Bra, Nyame nhyira wo yie paa wate. Nyame nhyira wo yie paa. Emmanuel, Nyame nhyira wo yie paa. Take a listen to what the BDM also said. Me din de Emmanuel Amankwah Kusi, Acting Business Development and Research Manager, Okomfo Anokye Rural Bank. Yɛma mo akwaaba ba dwumadie yi so. Yɛn ani gye pii sɛ ɛnnɛ woapɛ mmerɛ sɛ wo ne yɛn bɛdi nkitaho. Kɔfanɔkye Rural Bank a dodoɔ no ara frɛ yɛn sɛ amansan boafoɔ. Esiane mmoa soronko a wɔanya afiri yɛn mu nti, woba Asanteman mu ha a, anaasɛ Kumase ha a, bank a nnipa dodoɔ no ara pu ba sɛ ɔne yɛn bɛyɛ adwuma yɛ Ɔkɔmfo Anɔkye Rural Bank. Nyame nhyira wo sɛ onyaa berɛ hwɛɛ sika korabea nsɛm it has been another great time Nyame adom a na ɔtwe sɛ neɛ yɛbɛsan atoa so bio ne wahu baabi a wode wo sika bɛtoɔ ne baabi a wobɛtumi anya bɛsia de apagya w'adwuma atumi ayɛ dɛn atumi akɔ so Nyame nhyira obi biara General Manager Paul Odro Nyame nhyira wo yie paa saa nso na Emmanuel ɔno nso so yɛ um, Business Development Manager Awurade nhyira wo yie paa really appreciate your time everything that you woyɛ yɛ a dwumadie no tumi yɛ deɛ ɛkɔ so um, Lenses Agyare na ɛyɛ me cameraman ɔne Johnson Akosa saa nso so na me production manager PA baako pɛ ɛhɛn Ebenezer dodoɔ no afrɛ no this way this way Nyame nso nhyira wo yie paa agye sɛ ka na wobɔ me ba biribiara yɛ fine Becky ɛna ɛyɛ me makeup Awurade nhyira wo yie sɛ wonya abrɛ hwɛ sika koraa bɛn asɛm When we meet next week, yɛbɛto adwumadie no so. Amma mpra piesie ne me. Me din de Edwin Arnold with the D-A-D, Z-I-E, Dadzi. Still, the CEO of Biribiara Bɛyɛ Fine. Sikakorabea.